abusuan yan samu makwa bai ewia bre ni nyansa poso eni wei eye oba ahema na nkoye amwaman oba ahema no ofra ne ntoma wotintin mu meche nana afia pokua abebi onya mfichie de okono enan wei so eye ohene a anase amwaman hene nana owusu afie onya mfichie de wotwenan wono so ni mfonyini se ne ahemfo abrempo ba ahema yi ena yehwa yeye wo mo yi wenum eye ofase no nananom a wo mo akonwa no ho no wono na abehu se yede weino abobobo wono nsa yede nyenya haban ede agu mu komhyiawu hema ena wote wonana ama agyeman wono ene hu no no wenum ye aba ahema bia wono de wono anim nyamwo ebeta akiri eno we ye eye afrene seye amwaman hema wono so no ba prepare a wetwem a wokoni eguso a ananoma hema wono mo eba ye ebeta amwaman adehye abusuan de chi ama wono mo aye eyi womo ena ye twa homfoni adehye mu ene aba hema no wono abapa sanso na ahemfo bi so ede mo nyam ede abetai ekire ewo honoma enye asem ketwa kra yeguso a ne nyansapo ye wo ha de ekubia na ye pese twa homfoni na ye de ekire mo isane no badwe mba kwa so subscribe share na like na fo adwe nkire fato ase efa emame sene esi anase mo ye ne debia ede man amwaman hema en wasa babi mu na enyinya haban eda ne kom no wono na ye hu se oba hema afufuro bi kura ade bia ye se fan ya wote ne nchen pe no wono ede amwaman hyiawu oba hema ena wono so eto nana ama agyeman wono enso eno no yenom so ye wofase nananom bia wono mu nkunya no ho no womo no omoni abra bokobin ne kuntunkunimu a womo de kye enibre womo de kya wono ehene ekwan ayemfa wono so ba bie no ena ebi nso elia yetwa ho mfuni na yede ekire mo ewo hanma enye asenketo ano wenum eye ntia eguso bechem oba ahema nana ye friend ne se nana adwopo dwamena se wa otoso mienu bechem man hema eno no wono so ena ono so eba enti na ye se enne enye asemketo akura kruwa eni eniwa ewo amwaman ha samri amwaman hene ankasa eni yebeka se dwumadi eni sine na so no wodo yotumfo brempon nana ageni mboaten wono ene yaso na pakem fefefa yede ni ebe dwumadi no ase ene wakere se sabia kronto ne nananom baanu na de hye baanu oba hema ene ohene ene da fom na ampa eni braba enu ntine wo se wode ani bre ene awokuduo no odigya mwomo anopa na ebatakari kese ewie ya ye no wabokobin mu ene odi nyenya haban ne bidi agu no komu kobin na bi ne odi aye abotiri ede abuntiri ti se wohwe ne pakan a wotim no nso a wode kobin no ene sika kokko ene afeye tuntum ena yedi agumu ene ade na apakan na nkasa hosuo die asante franka no ahabammono enipe ewomu eye tuntumu ya gudi ewomu eye sika kokko no eno so eye na hosuo a edemu a emrante kwa a womode nananom etu kwan wa apakamu no asoa no na womode ne ebadwumadi no ase wo ho enne eye abrempon yie enne eye adehye yie enne eye ahemfu yie ense eguru tipan ampa nti na nyame nwanwa se abrempon adehye anyi kunyini eni ntini etwetwumuro ena wonom ewo dwumadi ya yedi no amwaman yi ase se wonya hu ya eye a efa na owusu afiri a na nkoya amwaman hene nya mfinhia duwotwe betina akonwa no so mfinhia dusia miensa ena afeyi na afia pokua abebi a na nkoya amwaman oba ahema onya mfinhia duokono enan na obetina akonwa no so mfinhia duasa enan ni wono mu eyi ena yeye ni
we bechim hima na na djupo se wa wotoso mienu no na na ho feyi pa hwe na na kontwitwan ye odi efre bisi na nya sempeto a we eye amoaman hene na na ageni mboaten sa enso na kona hene na ete ne nchen na na konadu yi adom kumanin a wotoso enan wono na wote ne nchen wo hodom na anya sempeto nti omu nyina do mo no nyam betachi na won mahwe kona hene no wona wo nwenwe kakra na enya sempeto ano afasie no na nanom bi asa na eduro mo ma yenhwe yento ahwe abusia yana na asampon no wono eno no asampon hene ono so ena abo no kobini mu tuntum biam na boti nso kobini sa nyenya haban obi bi sa na ade na nyenya haban onwe nuanu nkranfo mu vani agro pakra abakwase yenim kakra ne se nyenya haban epam sunsun fi eni sunsun bone enu ti na nananom epia na eja womudi bi atototo wom ko edura ni bere seya na womudi bi ede atototo wom ko mu ewo hono
Abusua era asampɔnhene ɔno nso sɛ deɛ dika aka dada na wɔba no ano afei ene ebredu a woduru nana agyenim boaten wa ɔne ɛbɛka sɛ deɛ ade ato n'ani o ɔno na wɔyɛ na bere mpoyi ɔno wɔyɛ na hemfoyi ɛno nti obiara ba ɔno ɔmu so kyɛ ne mu nsuo ba afei na asampɔnhene enso ɛkɔ na wakɔ akɔkyea no na afei akɔpɛ baabi atena. Yewra asampɔnhene nso aba a wono nso ababa betena se wɔkɔkɔkyea nti amamre kwanso no abusua nso bɛba na wɔn abɛma na kwaba na afi amane bi wɔ asɛde tie na no wɔn ne no edi ɛwɔ enti sɛ mprempre ma hu sɛ enkyia gu so a ɛkɔ a na ɛsɛ saa pɛpɛɛpɛ ɛna etie ɛwɔ aka me mu ane as ntitira santimantema. Yeah.
abusa sa wohwe ohina wo bayi a eye Chiami Bonsu tufo Chiami panini a enya asempetwa kra ene Chiami Bonsu so abo nkobini mu wode ade e friends tuntum na aye komu ade a edan komu na botire no so eye ntotoye ene hu se tuntum bo mu a Chiami Bonsu so ene no nyamo ebeta mwaman hene nana ejeni mbwaten oyo tumfo brempon echi amafe na de hye nana onsu afiriye na afi nana efia pokua abibiu womo aya kwankwaja ede amano ntene Chiami Bonsu so e wa hase
afe na chiami bonsunso ababa betena se sede upi ye no kakra ababa begina kunya amamre ne amane ekwanso no ebusua beba bechia no beba me na kwaba amane bi wo ho a wo nnedi eno ene mo hu se emprempren yi ahya ase a ekoso no pepe Yera Alan John Kojo Chematin wono ena yehu se wono su ayi ne ti a wo be se de yebo Alan Kojo Chematin a yemfa wo so e mata ne ho biom de mumu no ye de afrafranto butterfly movement for change eno eni se eku a yebo Alan John Kojo Chematin a de batan di ho ono so de nanu nyam de ababetai ayewura amwaman hene na naje ne mboaten echi na obehwe se de be ya ene adehie be koso eye bi se ntimi nkoso abramanyofo wono nso emmabi enti ene nye nwanwa da se yura Alan John Kojo Chematin so ene nanu nyam abetachi Maria Basi. Yes, madam. se de yebo Alan Kojo Chematin a yemfa wo so e mata ne ho biom de mumu no ye de afrafranto butterfly movement for change eno eni se eku a yebo Alan John Kojo Chematin a de batan di ho ono so de nanu nyam de ababetai ayewura amwaman hene na naje ne mboaten echi na obehwe se de be ya ene adehie be koso eye bi se ntimi nkoso abramanyofo wono nso emmabi enti ene nye nwanwa da se yura Alan John Kojo Chematin so edina nemu nyam abetachi waposo miensa ana meka se janu oba ne shonshon konkron nipa no miensa wo moyirmo ne ejina ha seye na yene na tintin ni tietia ya na no sabia de fa ye ken aya do di nkai wakana na sawiani ba ahwene ba na akwadu ya dom na kwadu ya dom pemie hunu wabede be twenwan ne enko mo awon hye ba na sawia fo mo ye de ni na mutira akwa no no ahwene ba no ahwene be de mo ba wa wasi ahwene ba na jira mo no na akwadu ya dom wasi when the gentleman, university, now quite a dom, the kind of plane, or buy ye, Namoa Monsha subject therefore, and I can flamon,
ashaba na tikoti so bia no mu aba ne nantri kwakọ business ye ti so bia me am se ma pama wam asam ni me am tira am se di pa am se ma pama wam we na tira mu no o se ye wa kana na sante atumbo ntiri ba no yes odistre fam jabu akuru atuntubia mo amonhwe ye wi a wonu nyina wi a ye no mo hwe wo srebedie nda nana amanketia boache ametia boache Santasa Himani, this I'm sure the little cookie. Yamano Sada Yakasani, one must say, Mammy and Sajin Hasaya, young Cassia, the Vesania, could there be that. Now could be Adam the Domano, Adam Fiamu, Amonica Fia, no, you lend Bapa. Wabeba na lenda na aye do ni na fi America ba kwa and so nsa mi na makama ni hu bi no aha yeah we must so ya said ofra mo hwe bibia ya kuntum kuni papa ni ya ya de amaye ye wie ye na se memi ensase so mo de abadia ye ntima efu anya de abai ye mpabo guso ya ma no so ho ada said ye kase ni amai mi ansa gira ho se ye hye handkerchief ye de aba and you're there bang. Nana could be your dome, and it's a boyfriend, I can flamunu, and then at the end, Linda. Hey, what's that? What say? As big what say? What say? And I'm not about to be. Yeah, now I'm the Balusian papaya, dear. You hear when we are young, a man and a man like Tonko. So I'm 2 man Santa. Monshian Sapapia yes, Sapapia deba, Moamushe, a preparation suffice dear. None of some Ketua, Monshan, some white Papia, Yaya, there, and yes, some Ketua, a balam is swimming bigger. Young and Monshi and white wine, blue wine, green wine, red wine, I was saying. I'm not a baby. What is my age? I'm here to Papa. Yes, they can make Kenyan and say, I dare say, and what dare say to feed, my children, but you will be there. Yeah, now, Mamma, you know, that will be a tobacco, but that will be among some mammy. That's a blue some of the mammy, and I'm in the Monte, with the mammy. Yes, yeah, man, also, Mother. Mamma should be young. Yes, you are not sure. Your mantis and your candidate. Hey, Penani down, Penani down, I'm sure you're not to the what color crab fed to say, Nanama, a color being is I didn't have a color no yes, you're living in area, you're busy. By any show and I think to do what color fed I didn't say, you're living in area, and maybe a section of her. Say that the young woman and senti for don't send and your she and self you and everything. And the teacher, and I could come and baby. Tony at the abandonment and I'm telling you, man and don't connect. Who said, and son of the Abba, Nana, man who do. We say, yeah, and every teacher, and Apollo. I knew I know what time and I don't know me, Kayo. And I'm Saka Cranca. And I have to be I'm a piano. And then I'm here and I'm fair, I can mess up your maca. I'm a failing to. Yeah, ya can be already. Nana, my dad will be. And the ATA said, yes, she, Yanka say, you see a do. You see a do, and yet, a man, yes, Yammy came, the China called to Canada, maybe another, Savia neighbor. Yadiana Santia Chungwen, Chidish, Procor dancer, so. Mamma Shannon. Let them feel in the Papa. Lamka Santa said, the mother is a procor.
Linda papa. When you kick your fat to what chapter to be in the sea. When you can put you can put cheer, dear bay. You see a tray of cheer, dear. What your banana madam will be money. And you see a yacht to see you. And I have to see you. And the iron. Yeah, to see you. Nana madam will be your cup. You think I'm poor to a buyer. No crazy. At the so. So, I this year, I this year, you can a pair that's so. That's all. 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. And that's one. I said, me and my a dear me, I'm 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. Nana say I'm from Tosho. We are the best of him. I never have seen him. And that's why I'm not paying. Yes, I'm not sure.
area abusua sɛdeɛ nananom asɔre na wɔn mu atu kuredi na sɛ aha ɛne nyansapɔ kasa mfoni nso yɛde mbesie na yɛn nso yɛasɔre so ne ayɛ ne kagye bi ɛbrɛ sɛ mu yɛbɛsɛ de ahyia bi ne mprempren deɛ bɔmmɔden na subscribe share na like na fo adwen kyerɛ nso fa to aseɛ ma me ɛnɛ dwumadi edi yi ɛyɛ nana owusu afiri ya na nkɔyɛ amoaman hene wonya mfinhyia deɛ wɔtwe ɛnan obedi akonnwa no mfinhyia deɛ osia mmiɛnsa saa nso ɛna nana afia pokua bebia na nkɔyɛ amoaman hema wonya mfinhyia deɛ ɔkono ɛnan obedi akonnwa no mfinhyia aduasa ɛnan ɛwɔ hɔ no mo wɔnom baanu ɛnti ɛna nyansapo ebepia yɛba mu nyinaa mo ɛne hwɛ bedi ɛne abusua pani owusu aduom